nuado no kredie ni nyamesuro kwamalo mabase first kokoko street ne so hono a won butu ho na kwa na be se se sompafo kan ye no kra pa wonom na aso yemu na yatena se ewo sompa 106.5 FM so ewo nkran hai ukopiem wo Kumasi Asante Mantam mu a Sompa 93.1 wono wo ahwan adabraka ho no a ba bia 21st clinic wono sa dan kro na mu won butu soro ho afei ayiko 100.9 wono so wo Kumasi ya wo bogum na wo mamanfo ni nyina ayiko na utwa bosompo ekopiem ewo His Excellency Emmanuel Macron na boboa no ho a ne nchempe eho na adamfo pa radio wo mu nyina ka sebon ama ne ma nyina akoboko ewo ho afei Sompa 101.1 wotakwa eho na na wo hina champion mo wo mo biem se ku ha ena afei Sompa 103.3 eno wotakwa de Sompa 106.1 eno wotachiman systematic press mo otutu atuo mo wo mu tum se pepe ewo ho Sompa 98.9 eno nso ebutu sunyane alaji be kwa na bro sana se ho no a wo mbutum wo ho afei Sompa 90.7 ewo nkranza Sompa 101.3 ewo doma ho na no doma FM eye 100.7 wejina mu den sa belaba ya wo magaba kra Kingdom 106.1 ewo mankasim wono so bopia bogum na ne manyina akoboko mfimfi mantamu wo bia nya bitie afei wo bankra ha Kaneshia ban radio awo Kaneshia kesiem ho na wono so abiem wo ho a wo bia wo to ade ne wo ton wo bia tie kase bi afei udi koda ne so se wo kofie pe wunya dru fia ba bia radio fo no wo e wo di koda ne so no ya hwe Sompa FM ye ginam sa belaba Facebook no se be ya ansa na obedru fie na bia obesi Africa num na wantimi anto aso ko se obedru fie ansa na obesi mfimfim biem no bia Facebook se sia na hwe Sompa 106.5 FM Accra ye ginam wo ho afei YouTube nso na abekwa eya Sompa FM live ehon so ye ginam den www.sompaonline.com nso ensam no dodo na agu ho a ubetimi akwakenkan bie na wa recommend nso de ama amanfo na bibia atumi aye fine ene me ameje bre na madi dwumadie ho kyea me de ama wo na afia bedwafo nso abaka ho no nsia na ye de ne aka nyina ato aso me din odoma nkoma kyea me Obrempong nana kwaku ampoma afei asama ho apaso a anwumre ye betutu ne sire ne nutu ene ne masa no ye ma ho nkomo mfama we satiefo beka ya be ye mre kakra nie ena yama ne boni ba wa beidu wo ba moden ato ye nkra edifiri Asante Mantam mu ba bia frɛ o se afenso wanchi ya enfifi ho no a wato ye nkra bi edifiri ho na amon wanchi asema na ye kan na amon wanchi ewo ofenso south enfifi ho no a na wode ama ne bone baaye no na eye krono kanea pa ede kanea na won hu bi da ayidie no anyinam kanea no fefefe ni bi no na woni hu bi da eno nti wode asam ne ba ma ye kan ne ha ema empanifo teye na se na empanifo gusu a wono mu etie pa na wo mu tie wie ye no ena wo mu aye ho adwuma nyina kama na sabre ya me ne wo kasei ukopie mu ewo na mo wanchi a wo manya nkane ne correct eno nti Sompa get resource ye ka ho asem ama mpanifo teye no mpanifo akwaye omadoye no akwaye asede ne de ama wo ma omanfo wanchi na mo wo mu si na wo mu nim se kane akora no ebi wo ho na wo mu adaba wa bedu asiada na ama bi aka Sompa sanse se aboa no wo ye kese a wo ye madufochie wo da adufochie num nti ho no an wo ye to na wo mu kyerɛkyerɛ nsɛm mu wo mu kyerɛ sɛ efiri yamponten mra so besi nne nya de o mahu kane a ɛno nti kronum no mabunu kure wo kronum no so on be charge phones a oye ya asemi kokrom na empuntudwuma edi mpuntudwuma kra no nya de a ebi ekoso wo kronum nya botre ebeba ɛno nti wo mu ehu sɛ kane aba na edu anopa kane asiso awia won benya kane na anadwo kra wo ne koda no ɛyɛ om sɛ awia esan sɛ da bia da ye frɛ ne sɛ na nwumre no kane asiso pa ɛno nti no mo ka de akyerɛ sɛ wo mo da mpanifo nyina se number 1 number 2 sɛ mpanifo adwene won ho wo mo ma betimi asua de anadwo wo mo mfa bobo emfa nsua de bio san sɛ kopie mu wo wanchi na amon a bobo ne kandere ɛno na no won de sua de afa ya kwada beda beso de a wo ba esu wo huru nanim no
wohwe ne hwene mu paa ntutuo ɛne nwisi efi ne hwene mu ba ne sɛ ne emu ayɛ sɛ ekumo no a wanhwɛ yi a wobɛkasa akwadaa no kora bi a no wɔhye ɛnso na wonim adekode yɛ frɛ ne sɛ hye no wonim po ɛne nyinaa yɛ sɛ kanea light a na bi ma akrom hɔ ntia nanso saa bere yi ebi aba hɔ na yɛne wɔn bɔ nkɔmɔ ba wa bɛ duduru hɔ no wɔne ɔfen so wanchi namo wanchi hɔ nankasa no wɔne manfoɔ na ɛwɔ hɔ no a wɔn nya kanea no mo bɔ mu nsire ɛda aseɛ na wɔn bɔ mpanimfoɔ aba so no wɔne wɔn bɔ nkɔmɔ no wɔn kyerɛ sɛ wɔn ani de agye nanso akɔyɛ sɛ Oliver Twist no wɔn sa de kakra ɛɛtaatoɔ mpanimfoɔ mɛyɛ ma wɔn Kani ande no kore aba wenche champon ya ade ande okase wodi ani mu anu wodi kani ane de aba transformer nyina wom de aba sese ye so ama kurom ha bi ama sese ye ma na ye nya TV nhwe no se wo mutimi nya TV hwe ne ade kani ane so be ma kuro na develop so bi a be ba beje plot asida san kani a obi okra wo laptop bi a wodi be ye nam kani ante no na ninye ha na sese kani na aba no e be ma kuro no abi how de ye kwa kura ne ha okese abade nso ye kwa no so ye ha okese pa ye sra ban ne mpanyifo so ombe ba be ya amaye abai benya so mfaso bebre nkola no kwa betim de esua de ye so betim de edi adwuma bebre tinkani ana de yaboaye anwumra aha ye shiren yedum kani akwa ne hu se sum no eso pa kani na ne tisum no so ne hu no ba se kani ana ba ye no yedum kani a na ha ye basa pa ye kwa ne nye kora wo be so faso enye kora nyame de boayo moto na na de ye kwa ba ne abobo ya ne de bi hwe ho ne bi pra ne koda hospital ti kwana de hayen kanana ne pena nyame de makakra is it abidu transformer so aba aka individual house meter kanana de abidu na kanana ni ha yeso near to the main city ntina ya setama den secondary na ama nkura no mlanten youth no edwane kokorum se besa na se kanana wa ne omutumi enjoy social activity se chibi no ne ade a se kurum no kogu no a kuronsam ne ade ne yana nka susu ndi ne ya pese haba nkura no mo dwane jaye kokorum no onso ti de di adwuma bebre tinkani ana de yaboaye anwumra aha ye shiren yedum kani akwa ne hu se sum no eso pa kani na ne tisum no so ne hu no ba se kani ana ba ye no yedum kani a na ha ye basa pa ye kwa ne nye kora wo be so faso enye kora nyame de boayo moto na na de ye kwa ba ne abobo ya ne de bi hwe ho ne bi pra ne koda hospital ti kwa ne de hayen kanana ne pena nyame de makakra is it abidu transformer so aba aka individual house meter kanana de abidu na kanana ni ha yeso near to the main city ntina ya setama den secondary na ama nkura no mlanten youth no edwane kokorum se besa na se kanana wa ne omutumi enjoy social activity se chibi no ne ade a se kurum no kogu no a kuronsam ne ade ne yana nka susu ndi ne ya pese haba ne nkura no mo dwane jaye kokorum no onso timata ama kuro no atima chechere nti kanana de aboaye weye wanchi na amon anasa na amon wanchi menka na saa adehye ni bia wo ho wo mo ne bo a wo mo de to ba wa bedu anim no na wo mo kire mu no se no kure ni nyame anim ni kane ano de aba abeboa won pa na wo we hu nti ma yenko ahoma no so na ba wa bedu aba ahoma no so na ye ne monkomo wono no wo kire nsem yi nyina efiri na hyase ebra wo hyase ko kuro no so na wo hu se nkane a ebi ni kurom ho eno aso o da bi won tena ne na so saa ntena ne to so wobebo ho dawuro na wo ye ho kase saa ma enne na mo wanchi wono manya nkane a na wo mo da nase na wo mo san de wo mo akwan aka ho bio ye musa ba wa bedu se so e hot sense habre ba ma adwo e ni so obrempong udiri nkwan so da city adwuma na wo ye ne so aba mfa so pa Ghana da ase da city so ye bawa ne di kan mi musa o sei bra ansa no nkane ya beba kuro yi mu uko kuro no mu ankasa no me kire na mo wanchi ho no na ho abose se wo kire kuro na abose pa etisen obrempong sene ye wankasa wadi kan akada no na mo wanchi ewo offense south se wo tena mo wanchi a wodin se kuro no wa kire eni akire ti wonya juru offense na ko anim kakra bia na mo na ho no na obrempong meka se kuri a ye ka ho asemi 2016 mu ho na obi ma sutrese kuro bi hye ho saa nenso de eminya te nkuro nkuma bi saa na akwan bi a mefa so a mekọ no mekọ ho na mebo anan kọ ho mekoduru kuro mu ho na se kuro no ka ni ho a etwe adehye ekọ ede wo mo ba
ɛyɛ aboboya ɛna wotie yie nso a wobɛnya moto saa nneɛma mmienu wei na etumi de adehye efiri na mo ɛkɔ wankyi ɛna ɔmo nso ɔmo wankyi sɛ ɛba na mo no saa nneɛma mmienu na etumi de ɔmo edi saa adwuma no ɛbɛrɛ a mekodwuru kurom wɔ mehu sɛ kuro no haw kɛseɛ paa ɛyɛ ɔmo kwan ɛkwan ne adeɛ a ɛyɛ ɔmo haw nti nanata a ɛyɛ wankyi di kuro ɛna afei wankyi akyampɔn ɔyɛ mmeranteɛ hene ɔmo na ɔmo gye me ababa efiri 2017 ebesi saa bere a me ne wo kasa yi me ne ɔmo atu anammɔn saa bere no Solomon Kese NPP bere so 2016 mu hɔ no na ɛyɛ MC me de to ɔmo anim ansa na ɔnabo Abdella Banda mu nyinaa bɛba a edidi mu aba beduru Franco Wusu so na mɛka se kuro no na trip pii so free na mo wankyi hɔ National Media Commission President Ayeboafo Uru Ayeboafo ɛhɔ na ɔkɔ school ɛhɔ nso na ofie na kuro yi a yɛ kɛn no adwuma kɛseɛ paa ɔmo yɛ koko kuro yi kane yɛ na ɔmo hu bi da ɛmmerɛ a megyuru kuro no so kane no na mahu sɛ pole no esisi hɔ maako nti na solar panel na ɔmo yi so na solar light na ɔmo yi so no so a ɛnyɛ adwuma nti ade san na kuro no mu ayɛ bisi Obrempong metumi aka ɛde me nsa asi me bu aka sɛ wankyi champon anaasɛ namɔ wankyi mede to makoma so sɛ mɛka ho asɛm akosi sɛ ɔmo anya kanea ɛne ya me no kasa yi wankyi anya kanea a edwura nwumbire na sɛ wode w'ani kyerɛ namɔ wankyi a ɛhɔ agu nhyiren ayɛ fɛfɛɛfɛ kyɛ sɛ akɔyɛ nika sɛm na mɛka sɛ ɛberɛ mu no a meteeɛ no me ankasa mehu me ho sɛ ampa nea mede sii m'ani soɔ no ayɛ adwuma na me ankasa I will not blow my own trumpet nea mɛka no sɛ wankyi deɛ sisi a yɛ akɔ no sɛnea ɔmo a na ɔmo ka no ɔmo kwan ne ade titiri a ɛhɔ ɔmo ne kɔɔ yɛ mahunu sɛ MC a waba Mahama Adawroma nti me no ka sɛ ɔmo start a ɔmo yɛ chief compound wɔ hɔ a ɛna afei nurses banguro kakra ɛwɔ nkyɛn nanso ɛberɛ mu no ɔmo nsa wɔ soɔ no nea adehyeɛ wɔ hɔ ka ne sɛ ɔmo behia ɛkwan pa na bawe ansana metoa so akɔ akwan na sɛm no ansana metoa so a yɛbɛkɔ akwan na sɛm no hwɛ adeɛ baako bi ma me wɔ ha ebra ukodu hɔ na one mpanifoɔ bɔ nkɔmɔ sɛnea wɔkan from 2017 ɛna wɔdi akyira de abɛsi nnɛ ɛna afei na nnɛ no wɔn nya nkanea no aside sɛ yabɔ nne ne bi akyerɛ tiefoɔ ma tiefoɔ ate nea wɔn pɛ so wɔn kyerɛ ne ade nyinaa no wona onu wɔn di nkɔmɔ eyeball to eyeball na facial expression ne te sɛn asɛ ayesu ansere anano we nya de fufuro bia munyan no am nkom ba bi saa bi na na aye Obrempong we dey tears of joy I can say ebra na no kura di kuro no frɛ me sɛ agaba wa sisi a wankyi so anya kanea no na wote wɔ ne kasa mu sɛ anigye ni su bi ɛkyerɛ sɛ emra me di kan kɔ kuro mu wɔ nanan de tumanim sɛ kanea de yɛ nneɛma bebree sɛ kanea ba kuro mu a yade hia omo adwane akɔtena na mo omo abakuma so mo nyina bɛsa omo akyi aba ɛno da nkyɛn a ɛbɛma nnwuma ayɛ kama nkɔfo bɛbie nnwuma bebree wɔ hɔ ɛno da nkyɛn a akuyafo kɔ afuom na so omo kɔdɔ omo kokɔ omo kotuo omo ba yire bi na so omo ba na sɛ omo kɔtena omo akudwa mu a omo so omo TV a omo benya bi ahwɛ no omo nwuni ɛkɔ so nti omo a omo kurom hɔ de mini pilu ne di nkomo ubi so bia wo sisu people e de kyerɛ sɛ kanea na ba bɛboɔ mu yie papa na ma memfa wo ntwum sɛ kanea no aba no ɔma nsɛ nyɛ ɔmo sɛ o ɔmo district board assembly member wɔ ɔnabo jeju abɔmɔden NMC ɔmo ntama pam ho na no ka sɛ ɔmo ɔmo street board a ɔmo ya wo kurom hɔ nyinaa sisi a no kuro na de hye ne ɔmo ka ne sɛ Niaka ye individual meters a ebeba. Eno so
Omo ni mpanyinfo di hu nkomo a kyese enam kwan so e ba no ne omo ka nyina no se omo da mpanyinfo ase wo bretenten anamo motuo a omo anya omu no ne omo ka nyina no se aseda ne aka eye kwan mo ba waya adwuma na da bia ya na meka se osom papa no a ogusu som no ɛho akatua no ɛda na ho pɛ ɛno nti maso na fa bɔɔbo adwuma wayɛ yɛ wiase nyinaa ho adwuma a wabɔ na ho so adi animu ama na ma wanchifoɔ anya nkanea ibie nyankopɔn wɔahyira wawie wate amen abusua ba bedu ne ne bɔ nkɔmɔ no wɔno wɔto yɛ nkra ade free asante mantam mu ɛno nti ɛho nkɔmɔ kakra yɛ wɔ hɔ ɛna wɔde amayɛ no wei no ɛyɛ amanebɔ a wɔde free na ma wanchi ɛde ɛbrɛ yɛn na nkɔmɔ yi ɛnyɛ asɛm a ɛyɛ egusukɔ ɛno nti a ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ nnɛ ɛna asɛm yi si yɛ wɔde ho nkɔmɔ ama yɛn so yɛabɔ mu a na yɛnyae no na afei a ɛho resource no aba no ɛna yɛsan ɛdane akyerɛ bio ɛde ama wɔ ne saa ho nti yɛbɛkɔ ahoma no so na yɛne nana kwaku ata yɛ a ɔno na ɛwɔ nkyidi kuro yɛne no akɔ akɔbɔ nkɔmɔ na yɛabusa saa so sɛneɛ na ba wɔ ɛka no na manfoɔ no ho foforo wɔn paa na wɔno ankasa nso sɛ di kuro no anamɔnbɛn no wɔtu yɛ side sɛ ne kasa mu wɔbɔ ba wabedu aba so na wɔbɔ sompa aba so na wɔbɔ yɛn yɛ di anim nyina wɔbɔ bia aba so bie no wɔno ankasa sɛ wɔdi kuro no deɛ pɔten na wɔyɛ yɛ na aba yi nso deɛ bio ɛna wɔno ɛne ne manfoɔ wɔdi anim ama wɔno ayɛ na no wada ma otime nka Sompa 106.5 hot bite so nie me mo akwa abo afin komesa ye ho enkwatenten apomde ni asomdwe mu nana yesene a tetefo no hwehwe ye a omani gina ye a woni yen hunu no yen ye pen so aba so nia yama ne boni ba wa bedu wode ma yen firi tete no besi ne nia wasa toama ne ye ne sa afei de na mo wanchi monya nkane a ne edi kan sa na tie Sompa na nana eba ye nkane yi ansa kra na ebeba no na na montuo ne te sen ansa na efiri birben ni ebesi enne ya nkane ya ba birben na mo hyase na anamontuo ne kra no ekoba ne sen hwan ne hwan na mo kɔ ya feina mretintin matimi anya nkane ya ibie okay obenike tenda wasi dedika ni nikama wasinchapa ende umunyo se apia obia se esi apia yese ya se tema ama by transformer tema power no ebi mada okoka odada pata ni atemdie ejau kwan so ya baba say ejimiye onomum yewe tiya boy mari dia to asopon ejama ye nana Asiaga. I say, I'm stand by and this year by Baba, Arab boy. Yes, Baba, or the Bogamum, yes, and a kind of near, by your boys, by the Conaso. After they say, I'll see what I want. I have it for Emma, our dear. A fine yasin. Okay. Transformer and a yasin.
Transformers so bad. Oh, that will ma. Say no. A yakania. Oh, Namo Wenchi. Say, oh, dear, a palau, but you know, oh, dear, oh, Namo Aberdeen. ABC, Abamo, Papa, when you are or buy every man tea. Say, oh, dear, Nyagi. Okay. MC, or better, we are so. Oh, Kawasam Kurano, also Masum. Sompa FM. Alaman, or dear him. So, and the correct only I call him what I'm a moment. It's a yakat maybe. They were crazy who are I've said their second year, it will be that. And then say, Abba Papa, Abba, and this Abba Papa, Abba. Ma, they will say, and this Abba. Okay. Ma Obiang say, say Kania and here. Okay. Oh, Nana. Mm. Oh. Ye Nana Kwata Ahumana ate. Ye hase ansa beka ne bio na ye busa no asem ba kopi de atoa so e wa ha. Ye but ne nyina mu no ya na wape. Ya toothpaste ene ne brush ne bi. Na odi choose ekoyie pa hwe ye wona hodo bebre but na na abanti ma mensan to ankomo ne so na mensan mra bio na na mensan mo akwa ba bio ahoma te ko na me busa se we ya abai a eniji aba woni obi akasa aye ne su ansere obi ani age light eno nko ne made hiade e ana afoforo santa ya kire ayo kwa enye I don't know why I don't know. That's it. That already the Canadian war. If you have come on, so greater idea I am of me and a big unit. So, one. Two, they were able to say, I say, I know, a job, a job, hour. In Katika, I also, hour. Then, if I was in Yama, so the money, Mamma, that was me, the for not a bit so. So for ya, yeah, as well as success. Only young, and you are young say, Africa, I'm saying, yes, only young, okay. Yo, yam sia da sepa. Nana, anyway. Okay. Yo. Okay. Enokre pa. Nana ebre nti ma ye nase na ye mfa nkomo yinsia na yenim se ye tempo anu ndie na anwe mu a na yete da chi bia san foforo bia ba kire a ye be san bo pinu ne no abo ho nkomo why
edase bebre abusia nana kwakuata aye na mo wanchi di kuro ene no abo enkomo no ni nyina ye se efiri yampontembre so besi nne enkane na woni nya bi ya sompa kase ya mane boni ba abedu kofa ansam ne baaye ne ya topeti mu a ema ne company fo asum no woni ayo madoye akoyo momoa ama se nkane ano wo mo extend bi e de akọ ye na mo wanchi eno ho nkomo ene ye de ni saa no na meka Yas toothpaste ene ne brush no ho asem ene na meka e de akire abusia se unya Yas toothpaste ni bi we ye white ne no ye wo total care ho ene wo heba no nso wo ho se wunya bi na wo de pause a ekoyie pa eno no ma wanum timi da ho eyi njampre na ho wanum ni nyina free ho na ma wo kasa akukuduro muli wetimi de akasa na ne manyina akoboko e de amawo bomodin pa bi to na emwa pa oni wabusua na etimi akoyie pa e de amawo wo pedodo na watu aton a 020501 619 588 0501 619 588 and 0501 390 338 0501 390 338 na onempani abonkomo enya na ewo shops ahodo nyina mu ewo oman Ghana emu yenkwa homa no so na ye ne honorable Frank Owusu a wono eye offense south mrashe ono ye aban crash pani ya wogina mu ma wo ho ye ne no enkobo enkomo ona bo timi nka Sompa 106.5 what bite suniye majo na afinshi apa bie mu nso ye debrade ase ami ana bu ne edi kan no aseda piesie na ye bedi kan de amamo saja ye ka ya no monso maye ama sese na mo wanchi won mo nyen kan ya ni bi na minim se wo ba ye nche ye wo beto problem yi wo ho o solve sa problem we no na edin won ni am de wase no me fa entia piesie ma watiefo titulu NDC for across the country abiti offense mobile figaba na the medical can say NDC ade ba kwa amaye yasongo from other parties in here ye ba e hu me say abia ya be see ni so say ye mu ama oman ni na brand ene ma oman ye mpuntu ewie pay eno na ya e see ni so do check ya 7 January ya na enye ye 1 year ene ma ya ye no he ka achewa ha ba ka se be 10 years nti eno no na masa anya mu ya na ye no problem me ba na ta so bo na at least e mama no kwa ni mu nti ni sobro na enye bi ni o tna ya afle be fie na mfanso na so mo bo na so obutu na mo bi ase e papa bia boy nti na maka ze ya fie na endi so ye trademark na nti enye mama se bisa hu ni ye no ye pen say die na aka ama ye hu se ana we de mo wie kura matem nsa firi ho se kane ano enya stand ko ho wie nti no mansiri no maya mo de awie ende wase di dika no o saka ni ase ni de kura no oni se me ba ya na mbe tna fi ase na e wa community ma be 21 a o mun kare ya apart from na mo wan ti bien but me no ka say out of 21 mu 15 ya kono to mo wi mo ya household where na mbe anyone from now no almost officially be mo anya ai ade ai ejuma na ukon mo wan ti ya you say ya ye akọ̀nẹ́tò life am ṣe bi ya mo anya kamea ya the street life akọ̀họ́ ama ntẹ́mu so na asẹ́ kama na ye wi na so e fa ho se no no da bi e wono ya na omo e ya sa bia da be adiswa kaka mo mo se obi e ho dodo na ni to bo fensu ku ma so nya ya re so ye se project na ye na special and common fund no e se fi chip com on fund 2 meno ka say ye ba kwa ko a ye bi so ye ho adwuma gidi ya eni ba bia anas mo beda e koso kama mo kwan na aye how kakra so eni so ye tepeni ma e bia na o twe defini ya no ye kwa ko na ya reshetu se be ya akone ma di ho no e be ha amaye nti se di unze ko de niema kakra na kabu ma ko no puntu ye brane nti ade bi ya se pata ma ko no bia na ko so ye de se ye bia no eguso bi o se ko nketwa ne kama ema ni part na mu ye adwuma na e reduce pressure ba ko akasi mu no na ba ta so ma no ho ha no ema bia ko ye pepe ni ayate ne se
wɔn ba wɔn nan so wɔn kwan asɛm a wabɔ so yɛ yɛsi wakora wahyɛ wɔn bɔ sɛ hwie be na wɔtwe mmienu ntɛm pɛpɛɛpɛ no wɔn bɛbɔ mɔden de grader akɔsi so agredi kwan ne nyinaa ɛyɛ no korɛ saa na wɔtwe mmienu. No korɛ wɔn sɛ n'aka kyerɛ sɛ NDC yɛsɛ ɛdeɛ ne adwumaden a ɛma ɔman etu mpɔn uba offense mpɛtɛ mo yɛ from ne to a status yɛ democracy mpuntudwuma na papa bi yɛ kɛse a offense ne mpɛtɛ ma bia ɛyɛ NDC sa no adwuma nti me ɔmo ka kyerɛ no na ka kyerɛ ɔmo sɛ na me boa na ɔtwe yɛ bɛtumi yɛ ɛdi machine ti so na yɛ tɛtɛ kwana mo mama akɔnya ba bi aba bɛyɛ ne sɛ kama akɔpɛ ne sɛ nyame boa ne nya kota bi mu so ɛyɛ nya kota yɛ receipt ne yɛ yɛ bia ne bɛyɛ amomo ma ɔmo hwan ha ɔmo nti ɛyɛ no kɔ asɛm ɔbɛka yɛ afei yɛmmra omansiri no a ɔda no nyinaa no in general na yɛmfa yɛn nkɔmmɔ no nsi ɛdeɛ na ɔbaa yɛ some of the major challenges a wo famu paa wɔ area hɔ no ebi ne deɛn da wase paa so de da so me the baa yɛ no the who challenges bɛyɛ ahoro bɛyɛ na ɛha adwen ebi hu sɛ na kuro nketewa no bi wɔ hɔ a na school kura ni hɔ nti na nkura a wɔde kɔbɔ age no so betumi ɛnyɛ school akɔ agye de otwa kwanti bɛyɛ mmiɛnsa antwerɛsima na school akɔ yehu baabi so na school no bi wɔ hɔ a school no bi wɔ hɔ baabi ankwa no bɛtena no esua nti bɛyɛ na JHS1 JHS2 JHS3 wɔn nyinaa te nwia ase na abɛkɔ class na class 5 class 6 ne akɔma wɔn mu dan baako mu na yɛkɔ community no bi wɔ hɔ so a na yɛwɔ same compound any idea but nsuo kwa o meyi so ɛyɛ adwuma na ɛho ɛdin ɛwɔ hɔ na nkoni kitɔ no so na bola mmene wɔ mo na akwan wɔn ntɛm de ka kan so ɛha adwen ɛna na baabi a police for betna na bambo ho asɛm na ɔmo offices no na ayɛ limited nti na ɔmo han bi ɔmo boka ɛnso ɔmo bo ayɛ yi na nyamia dom yɛkɔmɔ pa ne ba ɛne IGF ani mo nyinaa yɛ gu so a yɛyɛ bi a yɛwie bi a bi so yɛ ongoing a akɔ anim paa sɛ for instance wokɔ camp 31 a ɛwɔ abɔfoɔ kwan so ɔna na nkora JHS1 JHS2 JHS3 ɛpɛ mu yɛ asesua adeɛ na P4 P5 ne aka ɔbɔ mu class baako meka sɛ yɛsi sɛ unit classroom a ɛyɛ abɔsan a ɛkɔ anim paa ne sɛ ɛnu bɔsome a yɛbɛwɔ mu nkɔ na wie no na ebi a yɛyi yɛkɔ na ka ho ketewa bi bɛde te sɛ kapaba no na yɛwɔ school dan bi a yɛsisi hɔ a ɛdu window level yɛsi no bɛɛbɛɛ ɔmo si no bɛɛbɛɛ 2012 mpia no wɔ Abdallah pɛn so aka hɔ a de si nnɛ bɛkɔ na nkora ne ani tina mo tiri ase ɛyɛ one of the legacy projects a mene woka sɛ yɛba yɛwie biribiaa yɛyɛ no kama paa nkora bi de yɛsi yɛbɛ hand over ama ɔmo ayi so okɔ baabi te sɛ aburokyire a ɛwɔ abɔfoɔ kwan so ɛnso saa na JHS1 to 3 na ɔmo ne baabi te hɔ nso bɔ mu a na nkwa na ɛkɔ fie nyame adom ɛhɔ so yɛfi 3 unit classroom a ɛnɛ yɛabɔ so a ɛnso nsɛ kɔso na ɛwura mu nkɔ na wie na ɛhande over ama ɔmo ɛkɔ abɔfoɔ a na ɔmo clinic wɔ hɔ a aban na otwam no yɛ sɛ osi ward a kɔmbɛtumi ayi so ɛyɛ abɔsan ɔmo yɛ aseɛ no na deɛ ɔmo gya no basa na hospital no mfi ɛni so ɛyɛ kɔ akɔtɔ so na abɔsan kama aplasta ayɛ biribi awie a na ɔhwɛ de ti ni ɔbɛ penti a nsa ayɛ so ɛni bɛ single 15 go bia deɛ na yɛ hand over ama ɔmo security afɔ na mbɛ na bɛ police for bɛyɛ ɔmo officer ɔmo mɛtuma yɛ ɛdwom ɔmo aba ɔmo asemankama police station ɔmo yɛ sɛ ɔmo si offices a bɛboa na ɛtuma ha also MPPD ɛne divisional command any municipal command ni nyinaa na nanom starting AAD assembly the start to us na mo jesi wo basa esi wo babu fi nwotwe ni na o ka se ne ya ye awie a ye penti a ni se nyame bo ni next week enko bia na ye na ye wie ho aduma hand over na aka sakre okay community fi na omo ni nsuo na o ka se ya ma nsuo ma ko 10 5 aye de bia kanea enye no ho ɛno ɛyɛ no pump one a machine so ɛna bɛn ya kanea wɔte sɛ abosu bolsia dumasia kaya ɛne sendero ntini ha yɛyɛ mɛkana ibo ho amo mo de bɛyɛ nsuo ne akɔna ne bi no mo bɛhen ha ɔmo
Okay. Nti saa ne mo nyina ne te community nso na mo nka ne bi a gusu de ne na apart from na mo wanti bi no ye ko to boy a de kanea ko ye ko bi kuma de kanea ko ye ko Zambia kwanta de kanea ko amankwati de kanea ko atiasi bonsi de kanea ko no so ye ka eno se ma kuma 50 communities na ye de kanea ko ala mo se o mi se me ba ko ma de bi NDC ba yi na from United Nations ha ekosi de ya to no any street light o ko ni na adum na nam ko ma ko mu yesuma na jo na e create a lot of insecurity ye ba ye antrana ne ka se sa kan ni na ya ma ni na de ma odu kuma na jo de na wiya okay sa ni mo ne ba ci ya na ye challenge za ku so aye so bu ngeye asana be na ya ye within the space of sa NDC be take over from 7 January 2025 this is 7 January ya no ka say bi do na gusu eba so far enyema ya ye o kenso ne patem mitima kan gusu ya ye ni mate ne ka bola gusu ho asem takam na bola kan man ten afajeto bola na di go 80 good years ompe abanya ba obi aba ho anu wasori odini nye bola no so covid this time no ka say na nyame adom ama abola na ye defla ku ko mo a ye di mo a honorable ebre nti no wo de ba bia waka si yi no yemfa no nkonkon hansa na yenim se na meda bia na metai ka ye tempoa no di anwanu mu a na ye wo ne ye wo kire bia no brepam no ye besan ba na afa ya ka ne nyina de a kire wiase why mo ye da se bebre ebusia nipa ne bon komo yi eye honorable Frank Owusu Amoa wono ena woye aban krachepani ya wogina ma de hye wo Offensive South mansini no emu ene ye ne no abo enkomo no ni nyina eye ensam a ekoso wo mpata mo menso me mpata mo nkomo we no ye ko na mo wanchi ni efiri hoba ene yakwakobo mu nkomo ede ama wo no medimafo aba center enso dima ye ndendenden amanfo nya light nyina no na medimafo aba center enso dima amanfo sanse ehọ na se wo a enodwe ya de stroke bia ba so usisi ubusuani bia da bia wo complain ni kotodwe ne nan da bia we yade we de no a ne bekumi yade we de no na de mbekọ wom enye yade ma ho amanfo ogisika ne cars edan ne akwantuo papa e de ama ho de yade na aja ba ho comedy mafo aba center na won hwe pa yade bia ha wotete wo no wuduru ho a wo bete ne say te na ho atimi ato wo poku ase mayira e won kran ha ya sanso e na akopie mu e wo kuma senso abu akwa agogo woni aban school ni ho no e ne di animhwe Dr. Time da so say bibi chi wadwe na person ne bon koma friend wo 0244 774 282 ena 0500 727215 na fe one no etimi akasa sanso ena enwumre ya hyase ye aduane no ye ni nyina no eye onga ena ye de stew no ye de ye nkwan no ye de chenam no ye de steam no kama pa onga mama helping hand won na ma aduane ye de onga nkwa na ode aduane akwada ne mema ne nkwa ejese wo bia etimi de bi na akoyi enye ne awo ya na e weekend mema no na mema ebu 69 sa de no de enye kra onga ekoyi pa promoted of for ena de aba ya ewo dwama so ba bia sa wo komontre so a na se ukodwam na wo pe spices papa wo se me pe onga nia FDA fo age atum no eno bi na wo pe utimi de ye hyeto emekoyi pa sa wo ye hyeto ni wie se kimu a me busa de na de hyeto no kura die me kanfo Jos what kenke de ama ho enwumre yi se wo ton do kono a ko Jos bakery won makache won mo commercial bank na chi ho a e wodome hasem na meken ko ho sesi a o de okọ a o se modokono na modi yellow corn na vitamins ni wo mu no ya no o de modi aye dokono no na no emma dokono no nsei se ne mo aye no yesi utimi kura de to na watwe mienu na enye ehwe no eno bi na me ba betu akoton wo besa de ma 3 Ghana cedis pe ende mrem 3 Ghana cedis na wo dokono 3 cedis a wo Facebook de afese na maye mensa no se chapo a wuti ni se kutu ni ape bi atimi de je 3 Ghana cedis pe je numbers ne taw dwuma de bia wudi ohia dokono no nipa mienu betimi adi ba akokura me na yeye an emfa wo sese ne omo pe dokono numbers ne 0256 068 832 0256 068 832 na one yen abonkomo me kan obi amuna nitirim wase de na moye wobreko amanu mu ato afi na mayire mo na Joshua kenke na de ben aha empem wo sa de no maame papa bra sister mesra pa ko pharmacy heba shop bia ben wo ko pet time heba mixture to
na nom na hwa de e wona bon say oh na hot kenke no mumfa bi mreme ana time herbal mixture ene na papa no etimi ma apia tete etimi ba just appetite na wa lose no na ama na ba correct waposo e oya no na yi ni nyina de afi o malaria fever ebu na sikura na won so ho atimi ato me pato enye mapemfo ba o makora no fo na akoda wonya mfinhye dumienu obi aka bia betimi anom bi na mom se wo pedodo atu aton a 0244 417 669 0244 417 669 RSYD Novigi Studios eho ene atwamfoni ni papa ni bie no eho ene ye kana kase pa so ye filmmaker, photographer, video, and I say creative director, and I say be an no. Oh yeah, podcast and sahania skit art, and as a skit artist, open professional backdrop. Be now the aye unuma na nyeme nyina timi akoyi. For one chire mu ankran he ya mala mabase. First Kokoko Street nesu hono a. E hono we mbutu. RSYD Novigi Studios. Your numbers ni yetew 0574 715 778 0574 715 778 ene ya monkomo na abehunu sampa ne ma nyina ekoyie wonu madawroma ena anwumre o ma baabi te ya yesomwo hot bite kase ne nto aso ebra na so afei yemfama we ya bite ne hot e de amawo abusuya na medura his excellency John Dramani Mahama srem sejata na boboa no e wo Jubilee House ho na no bra kaswa new market ejato ho ewieye wonu ma eboa ma yadumuja ene esantrofo a wo mo kon ho bi se wo mo deport dia ma wo mo stationer ebi yekodi ni mpabro ofiri class media no mampani akasa de afa ho bra wona esantrofo ni di ehia no wo beche se we no de esi ye bia odi kan ka chon se wo mo nkafra na emom se ekobasa asem sisa enya menteme ho ase asie no entokwa ebesimu ene ma asam no timidwo ne se honti one day akase we ya asie no communication ministry no yewra asam na te George enne domensu tu na mompa nya asam ketwa ye no asotwe bie wo ho no woni na ne ho bomu won bema wanya no na we ya wo kan ne prenye mfa se saa odunjafo no a wo mo mpanimfo kurase yenya hu wo mo no wono ma ye hwehwemu anya won na ye interdict wo mo na afa hwehwemu mapanso ekoso. So there's no way we'll countenance, the continued assault on journalists. We've been in touch with the Ghana Journalists Association on these issues. We've put them in touch with the security services. We need a reorientation of many of our security personnel to understand that just as they're doing their job of providing peace and safety, journalists are also doing their job of informing the people as to what is happening. So they are not antagonistic to each other. Indeed, they are both serving the same public. Yeah, so we're working on it. But occasionally these things will come up. But when they come, they must be dealt with, as firmly as possible. The Minister of Government Communication has taken it up. I think the officers have been identified, they've been interdicted, and an investigation is ongoing. But we won't countenance assault on journalists. And no, Ghana man penny, His Excellency John Dramani Mahama, of Ayohani. What be a swatch say, Sadum Jafona womudi sanya bransem no, Yanya womu pe chiaswa. Brunibeka say, interdict to Amuyacho or Massen say, Nay, we muma panso, Ekoso. Yeda soa ejino mampani akache na ene dwumadie sunkubi akosoa wakoda ne pickups ahodo beye oha ede amagana prosi dwumakuo no se de beye betimi aboa mom dwumadie akọ enkan na wokyereu se we your fan edikan enche de toso mienu so beba se de beye adwuma na wo moye ne betimi ayefo ede amomo nanso ehyen ahodo ya ede akwakomom omampani kasa yebo no en wode atu dwase ne nyina wo mo nhwe so ye na adwuma enu nti ye de ahyen na ba no wo mo fanye na emom enye niema ensem fata sanse bedru brebi no enye dan akuntabuo beba mu sempanyimfo behwese asen de amom no ma hweso ye de adwuma esefata enu achi en wode atu edwase eyade se adwuma no a wo moye no aban ahunu bambofo mo adwuma no eson enti edru ba bi na sakade a wo de be ye adwuma na kwakwaye bibie ho horo ma ya na hadwene enu nti en wo matu sa na moyi. I want to serve notice that the police will deal very ruthlessly with anybody who harms or injures or kills a police officer. We will hunt them down and will neutralize them. And so this is serving notice to those elements. If you shoot at a police officer, we'll come after you. Ladies and gentlemen, today is not an ordinary ceremony. It's a moment of responsibility that has been honored and a promise that has been fulfilled.
In December 2025, when we handed over 40 armored vehicles to the Ghana Police Service, I made a clear commitment to the nation that this government will continue to retool the service, not with words, but with action. I said then that security requires consistency and not ceremony. Today, with the commissioning of these 100 pickup trucks, we are delivering on that pledge. This government does what it says it will do. Eni ekuti esesie yi eyo mampeni John Dramani Mahama na nkasa ye no echi ena prosi sahene Christian Tete Yohonu COP ono nso ede etuja en wo chiremu ese o mampeni ekufuado mesere mo fancheme o mampeni John Dramani Mahama enche ye kura no wo baaye en wo be hye wo mo ebo se wo bepe asen bi ede amomo enye enasem wo ma hwe animu a enne afei na berwa ipuma kwan mu ya wo de saa ehye no abana kyese yade a o mampeni adwuma prosifo no ye no nani ku ye pa na woda wo mo asi ye pa se bosha o mampeni ede hye Ghana Police Service no enne wadi so. Your presence here today is not only symbolic, it is a powerful statement of leadership, commitment, and trust in the Ghana Police Service. Your Excellency, when in December 2025, you handed over 40 armored vehicles to the police administration, you made a clear and unambiguous promise to the officers and men of this service and to the people of Ghana that retooling of the police service will not be a one-off event, but a sustained national priority. Today, you have kept your word to us. Indeed, you promised and you have delivered. Ora Christian Tete Yohonu Omeyi Prosisahine IGP eni etene nkan. Na ye go Ghana mrase bedwafie. Dom kuma no wo mona no ni abedi akire. Eye Mama Patricia Apiaje. Sompa FM. Very well. What do you say? Was it? Sir, you better Ghana, ha? Na, doctor, as my pandit, at the Bank of Ghana, what they are good to pray. None your pen what they ye. Ama and I'm so good bodo. One musika kakra modi dada near many good for reserve. Na Ghana boka 214 million. America mampanicho pabu dollars ni bi pa de. Ah, edian so no. Na yan one sign na me. Na enna no pay ya ena Mama Patricia PJ wo gina CPN ni apaso nsantwefo nhyiamu na na opposition ku egina nche ho so pe ena o se hwe wontimi nkwa wobreko a wankasa asem we say Siama pandit wono ne penso ena Bank of Ghana wo mutimi boka 214 million good for reserve nkwa na me how. The Attorney General speaks of operations recover the loot over 200 cases. 33 against former appointees, but actions suggest it is not consistently about accountability. It appears selective. Real accountability will be blind to party. It would investigate the $214 million loss, insist on transparency, and uphold one standard of justice. Instead, selective accountability. Na se yesi akontabuo papa wo my Ghana mu a mo ba ya mo si efre bi ora operation recover all loot wabreko amu a mo loot $214 million. I mean how na nsem no amana nso wa Mama Patricia Page na eka wo si na no nso nkwate a yesi efre bi blue water gas afa operation de afa 9 months of crowns na na mo nchen wo hu adwuma bia wo mo ye adan a wo kobusa ya so wo mo ko galamse wo se age wo mo nsam. 8 citizens of Ghana, including 2 top ministers of state, took to the skies on a mission to confront illegal mining. They never returned. Their helicopter fell from the sky and the nation mourned. This tragic incident should have strengthened national resolve to defend our land, our water, and our children's inheritance. Instead, Ghanaians watch a government that speaks against Galamsey in press conferences while allowing questionable incentives, weak enforcement, and compromised supply chain to persist. Dom kumano wamona no ni abedi akire
asukwa mrashe bedwani maame Patricia Piaje wono ne yete ne nkan ene sonoma na wo maboboa no ene yegina emrashe bedwani a wono wo tano atifi baabi akani ako ewo subompan ene baabi te se adroba dua nkwanta ene ne wo mo ahenkuro no ya aboma aka ho Honorable Gideon Boakon ene ekasai wo se sa gold board ana no IMF enansa na ye credit extended facility ECF ninti na ye ne wo mo kasa wo mo nso be kire ye niam bi a ye ohun se ye mfonso ya ye nsiesie ni ye ehɔ na wo mbebo se $214 million afa gold board for any Bank of Ghana nsase eno akoye ne wo man mu na Dr. Gideon Boakon beto aso acha se sa $214 million na ya kan ho aseme wie ya asame jamfisi no kure bia anim no foforo kura na mo kwan so a eba na ebusa se enam he na de ne bema na ba no wo cha se de enema nsisi so na wo munhu boto ano emfa kura wa ne nhye yie ntino ahweye ne edi a kire ba kura eso se ne wei na bre a wo ka sa asemi no na yensan twrofo ho deda nti wo mu fa bi maaye. The IMF Fifth Review report of the ECF, I think paragraph 36, they stated clearly that there's a $240 million loss as a result of activities of gold board. Okay, and this loss is what we are seeing, and it is true. There's no kind of sugarcoating or explanation can change that. There's a loss, and we knew that this loss was going to come. In fact, let me tell you that is what you have seen. That is what has come out in the IMF report. There's another leg of the loss that is going to come up in the BOG's audited accounts. Okay, ask yourself why the BOG audited account is not out yet. There's going to be another loss, and I'm putting this to you for the first time, that Gideon Boakon is saying that aside the $214 million loss, which will be higher because IMF did this report as of September. Yeah, so for the last quarter there will be additional loss, but there's going to be another loss which will be reflected in the BOG audited accounts. Dr. Gideon Boakon no on the GTech phone no was a car bano where the matie na foforo na nam kwan so enti wo busa se de ntina besis abre Bank of Ghana wo mo audited accounts no entimi ma bonten se pia wan hwe obi ade nsa beguniti ene ahomachi akwanhia bi esi ewo Kwame Nkrumah Circle overhead yi eso beye anajo no ndumienu entem na enimkura entity na wo mu chium se eye cargo truck bia Burkina Faso registered car number ya na esun aburo beans atadwe ene niema bia etete saa ekoda ne butu ye ewo circle overhead no eso nam so ma sprinter bi kura trotro bia no wonam ne baabi koyantam no mo no so ekan hu bia mate ni ne trotro driver no ya wo mo etimu no mate ni kura de ye kirebu se baabi a woda no ano odin enti rage ayasabia eho ena yede no akwakopie na efra no panoa eba na de ne traffic eho no mu enyasem kuma ne yese de ofru dua pa de epia no na odum jadwumakuo no Ghana National Fire Service na nsemu a Ghana fo twabo wo mu yi ene yese enye wo mu ne kopie ho ntamu a anka traffic ne de wo mantimi anhwe kura anye ho adwuma na emom Ghana Fire Service fo ena fa Ghana Police Service wo mu nyina eka wo mu etibo mu ehye yese wo metimi ahye na traffic na achie no wo ma direct bi ama ekwan mu adaho enti se enimu etetia no ede ba ne de na eyade se ekwan mu da ho koye Facebook page no so ampacho accident ya ye kan ho asemi enye asemketo akora ba bia truck no eda ene niema na eso se de musifa duro etie ene se de adani abutu no na ano oden nyame kora ena aya adomo ama yante se okra bi ahwe ne nkwa ewo saa arehosem yi emu enti ye kasa de yade abambofo ahwe ayi kwan mu ama bibia etumi adaho ene yenko apuemantamu na asem afire apuemantamu ba no enya asem a eye ni kakra ukopie mu ewo nudu akwamu eno wa Sojaman district hwa papa bi a ye fra no James Kofi Ajiman de anka woko no Ajiman na Ajiman we no ne ayatia ne se papa no o be se mfinhia no aduosiansia na se we de nani afika kra kama ya woko ne mfinhia aduoson mfinfin hwa papa yi wono a jo no ne nkwa e de afi wono a ne nsam ba bi oje de to ye de ye hu no
na saa semi yenkwa homa no so na ye ni David akwasi esi hene ye ne no enkobo enkomo ewo ho akwasi ma joy na wo honam no bokọ de nyame adom ye ho ye pa boyemu eya no kresa sa ai ofakofi wono a de ne nkwa firi ne nsam Many of them from Patricia or any wetiefo a wo etio ene anibere sani a wodi nka e kan na sha pepe and a tea and then 4 days and a nya na tie say Mr. James Kofi Ajeman etimi agene nkwa e de freni nsem ko de freni adwas Ultimate Akwasi ultimate Oh, yeah, Hesi and Sabe Kankwasi wa Homano Sona, Yade no Atwas, Homano, Abunimuka Krana, Sani Watchano, Asamni Abrahosam Pa. My aunt was on free her, Nayan Sakanwa, but Facebook knows about it. Oh, one was in San Hosano. With you, Mangudiampa. Mangudian is here for Chirahona, near our park and Anohono. A one, oh, Asamna, Abusia join your Facebook and so Sompa 106.5 FM Accra. Na we kura timi so wo foko na nim kakra wokọ soro no no agya no ho hwe waje ne ni kai so we ni ya different ma no ya different kente no kaki pioto ni bia ayabra hosem ma ya nyina so na ya nto akase no so mfiri benkum ha nyame mfa ne krense ye abusuan hyeden na mede wo ko gi tech for aboboa no na no ya na wono mobo Yewra oduro siding say ono ena ekwe pania wokwa akoda Institute of Chartered Accountants Ghana ICAG ano na ene se ombo papa edin wanhye na adwuma asakra ena gitake fo ama ne krata se wode doctor bi ye adwuma sa doctor no wo maka se wonyim firi ne ho so wonyanyi ena se sie Institute of Chartered Accountants for so afa ne se wo ma me ye adwuma enti se wonyanyim firi no ho so wonfa krata bia ma etere sampa on na ka se doctor no wafa na nso wajamu a ene Institute of Chartered Accountants for no kra wo musuku na wo Ghana ha no GTech for the krata akoma won se wo mo ho amane ma obi ante wo a wo ba kobie no eche se wo mutumi a anka ekura wo mutumi de mark sohwe e ma obi mark nom ne ade no wo ma je firi wonsam de friend se wo accreditation no ni nyina yewuro oduro sai ya wo ko hontira na wo kan we no wo be che se enya se bia wo mo kan kan keke esan se pani wo mo nya adaje se wo ba hwehwe ne niemam na ne nkrata mu a wo mo hwehwe no ano October mu 2025 da na eto so da du na me ensa sei wo mo hwehwe bi mo no wo be hunu se wo no akure ya kire se Switch Management Center SMC ehokura no doctoral certificate odi bi firi ho ena Universidad Central de Nicaragua UCN ehonso kura no wose waginnim de e de afiri ho tertiary education ena wo mo hwehwe mu a sade wo si ka no ene certificate wo de kire emu course okoye ye no kura no wo mo keka yensi so course no kura wo bo ka no asa wo mo hwehwe a wo mo hunu na wo mo se da bi pani wo mo tena se a ebe te se de mpanimfo wo tena fie ama mofrawe nanka ye kan nankarefo a se te bia ye be kan wo maka ho ne se hunti wo mo de krata na akoma ena wo mo sanso aka e de a kire wo mo ene wo mo edi nkuta ho ahodo nyina se Institute of Chartered Accountants wo maje wo mo tumi no de afiri wo mo nsam na mom broni besa se wo mo ye the need for there se te bia wo betimi asa na kire ama ayeye nanso wo mo nya nyoye no se te bia no wo mo ede wo mo nsa nyununyu no ato won so enti se wo de hye bi kobia wo bewie nanso anhwe ana certificate ede be ma no no ena nsa gi check nsa nimunti no wo de fa ba bi a ete se krata wo mo echichire bo fruit ede echichire Yetwa ensem no eso na mrase bedwani ya wogina mu ede ma omanfo e wo klote kole
abato mpeswa so Dr. Zenato Ajaman Rawlings na wode ato Ghana fo nyina animu ses wo mbetimi edi nidi esefata ama kane mampani ya wenye baby call Flight Lieutenant Jerry John Rawlings na sebe enye ohuni a ya kwa kwahye ho fan se ye de kai no keke nemom no eniema huduo bi papa no na wogina ho edema se na sebe wonye nipa wo pe kasa keke nemom se yenye adwuma ne wo kanon so no hwese wo beye na wo enche no so enya so mfaso no eno ne ade na ehia kane mampani a wanya ne baabi kɔ wode nsem we nyina etu dwa enra wabra mu kopie mu wo keta wo mo ye adwumadie sonko se ohoni sonko bi a wo maye ade asi honom ya wo mu eyi ho ntoma se enidi a wo mo ede ma kane mampani no. Prayer that this symbol of who he was will be a reminder of what it means for us to be Ghanaian, because that's all he was. A true in the ideals of accountability, transparency, of dedication to country, humility in service, and integrity. And if we can all live by those ideals, then that is how we honor his memory. We pray that generations to come will appreciate the value of what it represents, be a part of maintaining it, so that many more others will come to ask questions, hopefully have answers about where we came from, where we are today, and where we hope to be the people. Clote Kole abato mpeswaso mrashebedweni Dr. Zenato Ajaman Rawlings ena yetene nkan na dwamtire nima NDC amanyuko no Owura Johnson asi edunketia no ono so ewo dwumadie no asebi na wo kire mu se ade a wo makoye no enra ewo keta honom de ne kwasoa eno no na wo se we ne beye ade bi ya beye enkaye sonko ene ye nkoda afa ne be wo akiri ba nyina beba behunu na wo mahunu adwuma kane mampani Jerry John Rawlings ya wenyan baby ko waye. Now it's no more, and I understood his position because in ancient Greece, living people were not allowed to be honored because the argument was that you have not finished writing the book of your life. So it is only after your death that the book will be considered as closed. And then anybody who wants to honor you would have a full record of your life from the day you are born to the day you die. Nothing can be added to it, nothing can be taken away from it. That is why when the party was invited to participate in this function, we gladly agreed. Owura Johnson asi edunketia dwamtire nima NDC amanyuko no ne yetene nkan. Na yemfa eni nkyere mu ewo Wasamanfi East mansini no emu. Eho na abankra chipani a ogina made hye ho no eyo nimnyamfo Raymond Nana Eba. Wono de atodwa no wacha se aban nani abre pa. Etitiru pa ne NIB for National Intelligence Bureau. Afe ne mpotam ho no Chief Supo William Jabialo. Wo mu nyina ka ho abom ama sese amene wo ka sei. One more, Diam Juma, I am family acquaintance, one year. Obakwa no mo sha asase na se na wo mu di ni se brika safo ni nyina no wono etu on so sapa na wa kire se titiri pa ne wono mu a wo mo wasadomi abra asie ye ho no ase amanfo na nkasa e na woni itu na woni itu abaka se o we di odu ha ase we di e wo mo etu akosie enso se na galam se na e na wono eye no na sabre woni etu on so sa eno e na onyanfo Raymond Nana Eba one central for one commodity some atu anim sei sa wo koye no amaye sie ya na ese watumra wo president Muhammad Okan tama ye hu ye no na ese be bom pain for amane district commander and FNNIB assembly members nananum enyina me kwa tumi bandan director so ha the coordinating director e wa na ese asem nya pa yi enu ti na ye tu the whole amavis nya abahanum esan se saban no ti se ye tu amaye sie ye de galamsia na asem ye de pa yi tinana ye ti ani antran so kwa ese etimi eba ani besi oman no ye hia nananum me na akasa na o se na wodo do kakra na yemra na ma wa ha na nananum su bi so wa ha se a de ba besi o so a omuni e bebon komo na ban mu no e de ban se do mo ye de kohwe na amra no de e bia na e benyamu bibia e ka na ha bia na se egu nkrata so wei aye aban krachipani ya ogina ma de hia wo Wasamanfi East onimnyamfo Raymond Nana Eba ne yeti yi afi yamran kran nyame de che amemene da ebai ana Accra Metropolitan Assembly ama wono ma yesu wo se
yasi afi from no wo mo emprapra ne kromo asiesie de di kan kra wo no ba beyo na wo be hyase anopa no nsia ato ma ko se wo be pepa baabi aprapra baabi ho fufu nyina wo be dodo na gata se mo asiesie nso no wo ma tetim se de be na enso to a ebetumi atena fam yie na enko yiri mfa afoforo na eno na pani a wo no ne amansan de nkuta ho e de ma assembly no Owura Gilbert ni ankra ebe chese se wohwe Communal Labor Act na or bylaws or womutintin in 2017 no a can pefe se nya duru ho se shops edwa hodo ene wo mo ye wo mo nwuma nyina tututum na wo mutimi nyansiesie no se de be na krombetie ewi a bra wo mbe wi no wakwa akoto wadwuma so na wo kan we no wo be chese wo mo ya da afo nso kranfo wo honyim enya saa bere no na abetu kai saafo ni nyina mo wo mo mprapra nwie ente sa na ya so de mra ne be hye wo nsam na ebirimo ye kwasafo dwuma no wo de wo be kwa akopɛ wano aduane a sa tie bia emra no ene obedi na nso ni nyina mu no wo ka ade a kyerɛ temamufo tituru won ma won kran ne na afa sɛ anya nkranko ekoso wo man ba bia Ghana ha de ba bia won mo nso be bi obi a wo se de obesi aye ne de afa na nkran de ne ye boso de ama woi na wo kyɛ sɛ eno no beboa ama ahunidie mapa ekoso no nyamenie nso ebetoa so esanse cleanliness is next to godliness. Yetwaso ewo ensemfoforo emu na yechiremu se candidate ahodo beye oha ene edun wotwe 118 ya wo mu nyina ejina mu NPP amanyekuo no mu ene elections ya eba bekoso wo mo se wo mo de wo machita ne nyina wo mo de akoma Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia sanse opanyi no wo hye eniema hodo niswade hunu ene vision no a eyade se esun ye pa ena ye kasa kandini asabe enyu obi a won hyeda eni eniema pa bi esi nani so anase agenda bi a wode ba beka manyukuo no abomu na afei wo madi nkunim afimpinu ani aduonu enwotwe no enu nti ene wo mo kyese saa enipa numu a ejira nyina no nia wo mo hu ne se wo betimi aboa ama nkunimdie aba eye Dr. Mahmoud Bawumia na ene wo mo frɛ ensemtwofo enhyiamu ewo International Press Center enkranhanum sei kane mrasebedweni ema dome kwabenya onunyamfo Mike Aaron Okwe Jr. wono ene fru simpie edi nsem kakra etuja. Now, we, the former PCs, are saying, sir, we believe in the vision of Dr. Bawumia. We think, sir, Omunina, Mobile Race, Ubia, when him dear, Ubia was said here. And so, if you are to know, Eshemwa, Onona, or Yasronko, Onona, or Yobia, Chese, or the Niama Bagana, Yenina, Yehu, say, or you're different. So far, the best vice president ever, no argument. Now, about economy, if you want the Tata, by name him, say, and NDC, the Omode any dollar to city. And also, no, is due to gold. Gold policy, no, so, gold purchase and also gold for oil. Sa policy ni nyina ejina idea Dr. Bawumia edeba Ghana ene abwa NDC for because of continuity of government. NDC mo for policy back on MI. Eche bibi say Dr. Bawumia is a man of ideas. Dr. Bawumia is a man so man kwanya apart from ideas or the buyer for agenda 111. President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo akase bie nanu akase Dr. Bawumia na the buyer. Apart from ideas with mobile phone interoperability. Yenyina yenim say eyade abwa yem banking and mobile phone industry. Apart from zipline, moja any edro bebrea yetumi ediko wewiem yede boa enkofo a omo bre ewo villages no. Yenyina yenim say this is a man who has shown such ideas as a vice president and will show more as a president. Mike Aaron Okwe Jr. Kane parliamentary candidate Dome Kwabenya ena yete ninken wachi onunyamfo Kojo Frempong ya wono so na woye candidate mrashebedwade no ema omanfo a ewo wenchi wono so de kakra etwaso politics sanity politics bi honoma wogidi se ne waye no ubewe ni but if grassroots no ka se ne omo ka kire na nya no cry no omo koto aba no omo tomo bi fofora ye MPP for party ni ye mfiri mu da nti adwuma no ne ye be ya ma nipa kra ombe yi no na me free wenchi over the Christmas and New Year me nipa more than 700 atena ho omo ye delegates out of my 760 delegates e bi so ma dwen one on one na nipa ni bebre ka kire me say na se papa we ya ton ne dada o afia se koto obi foforo na papa no kra ne sebe enye so ogu na nim ase e wo public square nim obi a wo ba me o say Dr. we do noble. Kane parliamentary candidate Emma Wenchi constituency Onyamfo Kojo Frempong yete ne nkama ne boyi yensanchuroni na opon chicheku ene de bai na one people nsem na mu no eno na yero agwasi kwa aten ono ye MP e wo Boase West eno say
Anyfo na ka say one mo ko ya nto ama wo mo no wo mo na ka wo se a cha wadwa wo se ye penipa wo betimi aye adwuma na hwan Dr. Baumia na wodi mu hankon ho ne sere yero kwasi kwaten ensam wodi tu dwa no na so mpaka se oho wonu wankyerem. I want a disruptor. I want somebody who can disrupt. And Kennedy Ejapong is the hope in terms of standing a chance of disrupting the cultures, the subcultures in politics. That continues to keep us back. That sends us to IMF, irrespective of which political party is in office. Sends us to IMF every now and then. I want a disruptor. And we have one in Honorable Kennedy Ejapong. I think Ghanaians must support him. Look, people like Kennedy Ejapong, they come once in a while. Wey aya kane so afo abedi a cha na hwesi kasem so wonu kro yai aya mrase bedwani e wo Obo Ase West yero kwasi kwaten ene wo che se si epo bi a na aya bi da ho ane ekofa nso nyame ye munkofa Canada Japan won na beboa na munya wo mo se wo mo ko obi a ya mfa wo mo kro ma ntimi anya hwe na wo mo to kofo bi ono nso ntimi anya hwe no ene sonofo ansemi ya ho ne yegina na eno na Adaji Mahmoud Bebo Baumia na nakumie busa se hwan na ka se Adaji Baumia na ma wo sunu di ncho 2024 no nyonwa na se wuni mu a wo de akobisa afro barometer ente sa anso kura Economic Intelligence Unit for EIU ya akobisa wo mo ente sa busa Global Info Analytics for se eye hwan na ma wo sunu lusu yi ente sa anso kura yewura makokwe commission no ya no wakwa akobisa wo se wo mo ye wo mo hwehwe mu no na ade kropotia ema so no edi ntwe ede a na nakomia kirem Social 2024 Ejuma Baumia eye in the campaign senka yeyi no frankatuni na okoya akwadro one fa hoden fata share campaign no one Kenya ne ho party for nim say ye de franka no ema no wan mia na ne wan mo ne ho mode in fact Baumia campaign no ye no ehye friend say e betimi ye wa chance wa abato because na bibia kire say be din amayempa service hwemu a bi na me boso a kire Musa Dankwa Afro Barometer Economic Intelligence Unit service ya chese ye be lose but na nakomia ene kasa ye wono na kane okọ okankwe afa ho a na wo ya de hye wo ho no wo mra hye bedwani sesei wone Adaji Mahmoud Bebo Baumia ene nam a wo campaign mano Enkranza ye frihene eye okoforobo opoku jima tachi na wode afutuo akwa ma emabunu titru ya womo ne mpotem honomo se afefoforo ya yewura mu womo nhwe no womo tutu womo niema ye womo fa nisuade hunu ensi womo ani so na womo mpe bebi emfa womo nsanye wone sofo mame otutu atuo ena edi sankomoi ewo dwumadie bi ase afi a yasimu dinka bon kompon hwe yechi ehunu niema ya ye na afinimu na ye hwe ne ekoyi ne ankoyi ne ekoyi no na chese ekire se ye nhemu kena na enkoyi pa na ne ankoyi anase ne atwen ye nsan ye chi nso na chese ye tu ye hofo se ye betwen ye ho e de afrim aya da bia me kan kire mabunu no sabrabo no ne wa hyeda adwu nanim se opese obobra no kra no challenges wom na wa wo de wa ne se wajeja wo ho na niema ense na emfata no na wo be ne de na chese e be den pa e de amon Enuachi enanana edi adesrede atu mabruno animu se enurobone tramo ne sa ne manema ne de esese omu yifiri o mabrabo ma fi kura afutu akra me de ma mabuno ye efa enurobone ho enemi mabuno no boni na be ye omo de so much se wo ka bibi papa anase o time a wo se auditina se dwene ne ho ye bibi papa na ye de nam okoteki dress ni wi a o ntimi nye bibi a asa wasan be ye burden ono a wontimi adwane kra no ye de abakra no ni di kra ne de enti ye hwe ye ho ye na brabo no ese ne ya o chichiri ni ka chiri na ye so ne muso ano Okofrobo opoku jima tachi eye nkranza ye frihene ena yete ne nkan wone sofumame otutu etuo so mpatechiman ena wode amaniboi eba ye gina so ne age aboafo nkrato ye ba ye bekwa amanone Medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwi wusi o ado na so ni se mede yas toothpaste ene ne brush ene twitwi mesima menya homka
senti na ye bokoi na me die me all time favorite Yas herbal toothpaste and ne brush aboa me ama sesei menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na won hwasa mesi aye fita sesrechi ahoma na et brightens Yas whitening toothpaste and ne brush and me di hwimese enti na wo se afei na Yas total care gel toothpaste and ne brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, enu krotrodo Yas herbal Yas whitening and Yas total care gel toothpaste and the brush abusuan chamfa se wo pedudu tu e won kran ha for Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588 Leicester Ghana Limited and the Yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwa so abeboye. TV Emma Aketiapa. No kura Emma Aketiapa. Yeden sam no epiemu ewo amanone. Na ukopiemu ewo Dublin ahwa. Asam kase pa na esie ewo Gadai Irish police for na ekasai. Won mo kire se papa bi ne ba won akoto omu ewo mu fie na won aya won mo nhye da nhunu papa no kra no. Adekodi eku won ne ba ne nyina bo mu saa. Eno nti won mo de won so wo hompo eno won te se tetefon call eba and one would dear no musa say obi say sent be free area ho baby and nti prosifo anyone who can be a woman biano one year fast and one would ho no ko say say na papa no ne ba and one wu egu dem ho a wo bi nima de kodia eku ho me ne wo kasa ya prosifo no say one more for mu ni mienu nyina ya wo mo e de elko ayasabia na afio makwa emu ehwehwemu na o mahwe adekode potin ya eku papa yi won ne ba na afie mu nchemu bia no wo mo de ehonsem e de aba we abusia we so e na ye gina na anwumre yi hot bite kase ya sha se fi no num mpamu e de besi sabre no ye de ne nyina e de asie e sha se e won kra ha se na wote ye nka no ukopiemu e wo kumase a eno ye Sompa 93.1 Sompa no baako no headquarters no afei ayiko 100.9 we kumase adam for Radio France Paris afei Sompa 101.1 watakwa Sompa 103.3 e watakrade Sompa 106.1 watachima ena Sompa 98.9 e wasunyane Sompa 90.7 won kranza Sompa 101.3 e wadoma afei doma FM eno ye 100.7 eno wadoma hwa wo mu jigum den Kingdom 106.1 ewa mankesim udi code na so Sompa FM ginem afa kanahia man radio so agbapia uko Facebook eye Sompa 106.5 FM Accra and YouTube near Sompa FM live www.sompaonline.com so ensemi dodo na no ubetimi akọ no akokenkan bia bibia betumi aye fine enuanom ne ye baasa wodoma komachi ame Obrempong Nana kwaku ampoma menuanom Adwoa Asare And Apam triple A man ejapia Apam Dadaa